Matias, my radin to Wonka. Matias. Era Adinika Asi Namo Maya Mama Nabu Maya Mama ya Mama Maniji Disu Yamala Disu Unimika Afo Era Dinika Asi Eti Onfama no Onfama no Onfama Era Dinika and on a pie, Liniama, Elasira, Dina Free, Eradio, Asira, Warrior, oh, Farmer, oh, Hina, oh, Farmer, no, oh, Farmer. Famadi, oh Fama, Eradi, Biliama, Dina free Eradi, Asida, for yes, oh Fama, Enunti, Yadimanu, Anopai. Yadimano, but I was on the side. Fata, Yehovah, no Yadima. Anopayadi was Sidama. Yes, way, Wanasima. On a Fata Wuti, Idima. Now, what can I say? Yadi was Sidama. Yadi wa yaimo Fata unti no midimo Baunsemba koma otumfo nyankopon Yadi enumunyam nyina ma otumfo nyankopon wahwe me ne omie no so ama na wotwe akwa aporo abeto ya somdwemo enye ni penyana na anya ne sane amene omie no yanya no ye koya ye time bae no eye Awurade Nyankopon ma me ne umum enkamfo Awurade din kese no sanso so ne yama obibia kwa ba enkankamo a enani da edikan a mo ne ye som ne mo nso so a mo hwa ye wo space ne so mo hwa ye wo YouTube ne Facebook SOMPA TV ne SOMPA Radio yama mo nyana kwa ba sembre bia mo sai mo mre ne madache na mo de mo feedie mo TV no to ho mo phones na mo tie nyame asem ebra so se ye betie onyankopon asem sa bre me pese o fa o phone no na o ko Facebook ho na obo modern se onso so o be like your page no na wa share eye nyame asem a e ba no na wonu bi nso so a ene bibinti wenti mi ankwa sori a otifie ana adwumadi na akopie baabi no ono so atie nyankopon asem no be sania Daniel chapter 12 verse 3 say nipa baakon otimi di nipa baakon eba osoro ahini no ma obehyiran se osoro nsoroma na de otimi di nipa bebre ba osoro ahini no no obehyiran se da mpem nsoroma saa so na twerɛsɛm ne sɛ odiboye ni baako pɛ sakyera na adwene a Bible sɛ osoro abɔfo mpem ebom di awurisie ene ansa na nyame asɛm no bɛkɔ awieye no Awurade ne nsa bɛka ɔkra bi gyeme so sɛ amen. Bosome bia wɔ asɛm a nyame nam ne honhom so ma me ne asafo no ɛkyɛ. Bosome bi wɔ ha nyame asɛm a mede pɛ nyinaa bɛbɔ kɔkɔ. Sɛ wiase deɛ nipa guo bia nipa sɛ twa. Te deɛ nipa yɛ bia no ɔbɛnya so akatua. Nti sɛ deɛ nipa guo no na nipa twa deɛ na ugu a na wabɔ mmɔden sɛ wobɛgu aba papa na efifi so a
na afifi aba papa ama na ɔte so a wanya aba papa ate edi yɛtɔ so mmienu ɛtɔ da nyame asɛm a ɛbɛ nyinaa ma w'ani ba ho so sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ ne ɔmanfrɛni wɔ asase so na wopɛ wo sɛ wo mmerɛ no so a wobɛsan akɔ yɛkɔ yɛn kuro dada mu ne tete kuro no a ɛyɛ bisa sɛ deɛ osii saa dua abansoro yi deɛ osii abansoro ɛtɔ so mmiɛnsa yi ɛnɛ ɔwɔ hefa ɛnɛ efie no nyinaa dodoɔ no ada ne nsamanfo fie wobisa sɛ deɛ osii fie no wɔ he a yɛsɛ efie wura na awu na ne wafa ase anaa ne ba ana di n'adeɛ wei nyinaa bɔ me ne mmienu kɔkɔ sɛ yɛn nso so yɛbɛwu na twerɛsɛm no sɛ sɛdeɛ da hɔ pefe sɛ onipa wu a na nsaeɛ na onipa wu a atemmuo bi da hɔ ɛma onipa saa nso na ɛtɔ da nyame asɛm na ɛbɛnyina nipa bebree abɛma bu ebi sɛ menkɔ asɔre biom madi nyame kyi akyɛ matena nyame mu bɔne a yɛka ho asɛm mate me ho afiri nneɔma a ɛntere ho nanso ma menka nkyerɛ sɛ ɔtere ne ni mmom ɛna amanneɛ dɔɔso onyankopɔn na ɛkan ɔse ɔtere ne ni amanneɛ dɔɔso nti hunu yie sɛ ɔse yehowa nyankopɔn ɛbɛgye no afiri ne nyinaa mu nti job na ɔnyɛ nnebɔyɛni nyankopɔn de job ho adanseɛ sɛ ɔtene ɔdi mu nanso yɛhwɛ ɔhaw a ɛtoo no nanso awieeɛ no nyame hyɛ job animonyam nti wo a wohwɛ me a wotie me yehowa nyankopɔn bɛhyɛ wo animonyam berɛ sɛ mu deɛ ɔka amen no ɛbɛyɛ hɔ kɛse amen amen no kyerɛ nyame tumi ne nyame ahoɔden hallelujah amen bosom yi nyame asɛm a me ne wɔkyɛ mato din wɔ pɔtɔ kasɛm sɛ be vigilant ma w'ani ɛna hɔ ɛnɛ yɛkɔ level 2 ɛnɛ yɛkɔ level 2 last week ɛna me ne wɔhyɛ nyame asɛm a mato din sɛ ma w'ani ɛna hɔ na yɛn mu bebree onyankopɔn de adom bi adom yɛ nyame ama yɛ akwanya nyame de yanamɔ asisi yie nso dodoɔ no a ɛni nna hɔ na nipa pii a w'ani ana hɔ no ɛnɛ yɛhwehwɛ bebree a ɛnɛ yɛ ehu wɔn na wei yɛ n'ani a ana hɔ ntia nti mo a last week wotemi ne yɛ som yɛn yesu kristo koraa ka kyerɛ yɛn sɛ yɛhwɛ yɛn ho yie ɛwɔ nipa ho na nipa fiefoɔ ɛbɛyɛ n'atamfo sɛ yesu kristo n'ankasa nipa na ɛtɔn no te sɛ aboa ɛyɛ ɔno ankasa ɛyɛ ne suani ɛna ɛtɔn no ɛgye sika gu ne bɔtɔ mu deɛ na wo a wohwɛ me a wotie me be very careful nipa a wofrɛ wɔn madamfo nipa a wo ne ɔmo di nkɔmmɔ ma wore mfe sɛ Cain ɛna ka kyerɛ ne nua Abel sɛ yɛnkɔgya me efuo no ma ɔmo kɔduruɛ ɛna ɔde abaa kɔbɔɔ ne kɔn a okum no nti ɛnɛ yɛ generation nipa pii poison nipa ne bi deɛ wuduro gu nnuane mu ma nipa ɛnom ewu nti be very careful obi di obi akyi akɔhyia ne kwanhyia wuo obi di obi akyi akɔnya yadeɛ nti be very careful ɛnɛ yɛkɔ level 2 yɛbɛbie yɛtwerɛ nsɛm no asan akɔ 1 Peter chapter 5 yɛkan verse 9, 8 and 9 1 Peter chapter 5 verse 8 and 9 yɛntie Awurade asɛm mo ani ɛna hɔ monwɛn ɛfiri sɛ motamfo bɔnsam no ɛnam sɛ gyata a ɔbobom hwehwɛ deɛ obɛnya no amene ɔno na momfa gyidie nyina hɔ pintin ɛnsi no kwan ɛfiri sɛ monim sɛ amanehunu no a na ɔde ato mo nuanom a ɔwɔ wiase soɔ sɛ ɔnhunu no amen hallelujah amen and the point I mean no ka ho asɛm yɛ be careful about the devil. Be careful about the devil. Omodia sɛ obama w'ani ada hɔ ɛwɔ bronsam ɛho. Twerɛsɛm no sɛ onyankopɔn ɛka nkyerɛ yɛma yɛni nna hɔ sɛ aboa ɔwɔ. Na onyankopɔn de ɔwɔ gyina hɔ ma bronsam. Serpent. Yàmé de ni gyina hɔ ma bronsam. Sɛ saa aboa yi bɛti wɔn mu atena fie mu bɛyɛ sɛ afe mfie mmienu mfie mmiɛnsa bosome nsia bosome na uhu no ɔbɛtumi
aba wo bedroom wada ansana wapie enti wonyankopon se yema yene nna ho te se aboa wowo ma oremfi se me no kasa se nipa bi edikan bi ye wabusuafo ehemfo be sore eni treni etitre sikafo be sore asofo be sore awarefo be sore anyankopon pagya won ema won animonyam de won si bebe bia ekono anso when ni anaho ninti no de awrade de ma won nyina efiri won sa enti won so a wo hwa me a wo tie me enye bibibia na ye mpaebo enye bibibia na ye akwankyere enye bibibia na ye akwankyere ade baako a esesa wo hwa no so no se nioma ni bi wo ha agye se oma wani eta ho enti ene ye bekotwere asem no mu a ye behu nipa a onyame hye nanumonyam a onyankopon se obon no se ne nsaso se ono nyankopon na nkasa ne soban so enti se okan Genesis chapter 2 verse 7 Bible say nyankopon na we ye nyankopon na o se ode form note anwene onipa no wie ye no eno hu ono nyankopon na nkasa ne nkwa home na woni mu no egu onipa mu ma onipa beye okrati asefo enti nyankopon bo Adam ye na de ne sie Adam nani anaho eno bi hwa me obi tim na ware egu o de shebronsam eye nani anaho nti eno bi hwa me obi tie me nyame pagya wa adwuma no kosoro ena adwuma no ugu eye wani anaho wa ma third party bi abem sofu bi nyame pagya no ede ni padom bi hye ne nsa anso nani anaho enne wanu ne ho sa obedi sofo eye wani anaho ntia ene bi wo twra samen ko Genesis chapter 3 Mose ngoma di kanti miensa yanka yimu baako na enkosi eye ne yimu a eye du baako na nya botre sabra nyame asem kono bomode asa obefa wo twre dua na wafa wo ngoma na de eke nyina na watwro twro nti yentie nyame asem na wowo eye nitie echen wura mu adom a awurade nyankopon ye won nyina o se owo eye enitie echen wura mu adom a nyankopon ye won nyina osono hippopotamus jata sibo emu amu hu nyina na obisa oba no se enti onyankopon aka kire mu ampa se muni turo mu ha nua nyina bi na oba no bua wo no se turo mu ha nua ba no ye di bi na enso dua esi turo no mfimfini no aba no de onyankopon aka se munni bi enso momfa mo nsanka na mo anwu na wo ne ka kire oba no se enye wuo na mo bewuo na onyankopon nim se da mo bedi bie no mo ani bebie na mo aye se onyankopon hunu papa ene bone na oba no hunu se dua no ye se odie na ye ni wafe eye akono na beti ani enti wote na aba ne bi edi na odi bi ma ne kunu a woka ne ho no nso na odi na won baanu ani buebue na ohunu se odi dadagya enti opempam blodoma hahan ye nkatani mu fai na ote awurade nyankopon ka se wonam turo mu ho anwumre emfremu mu na obere ma no ne na yede ko hinta firi awurade nyankopon ani mu oturo mu ho nnua mu na awurade nyankopon frɛ no na obisa no se wo he na wo se mete wo nka wo turo mu ha no misuro ye efiri se medadagya na mehintaye na obisa no se hwan na okakire wo se wo dadagya dua me hye wo se enibie no na wadie yi amen hallelujah amen asase so ye bae no obia de ne hyabre ene bae hyabre na nyankopon de ma wo ye na ense enti wo a wo hwe me a wo tie me asore dem a ye wo yi won se ebi ye tuntum ebi ye kokopa ebi ye chocolate color ebi ye tenten ebi ye tietia wo hwe onsa na nyame bo ye no ensa tia num no ni nyina nyepe na nyankopon bo na de bo ni nyina wie ye no ade ba kwa nyame kan se o se hwe nioma me ye nyina eye na ye papa wa onse ma ho kasa me ye na me ye papa me nya bone me ye papa enti nyankopon nim die enti a obo wo sa
nyankopɔn nim deɛ nti a ɔyɛ wo saa. Deɛ ɛtɔ so mmienu a mepɛ sɛ wohyɛ no nso ne sɛ onyankopɔn de mmerɛ ne nna ɛna ma onipa biara. Enti monhwɛ nyame abɔdeɛ mu, nyame bɔ nnua. Mepɛ sɛ meba fam na wote nneɛma bi ase na ewieyɛ bere mu nyankopɔn de nnaadaa pii aba wiase. Twerɛsɛm na ɛka sɛ wiase ne bɛkɔ awieyɛ a atoro adiifoɔ bebree baba. Saa twerɛsɛm no nso so ɔse atoro nkyerɛkyerɛ, false teaching so bɛsɔre. Ɛma yɛakan false teaching no. Enti ɔse atoro nkyerɛkyerɛ bebree so bɛba. Na ɛnɛ nkyerɛkyerɛ pii atwe nipa ɛde nipa ɛkɔ ɔsɛyɛ mu. Na hwɛ nnua a nyankopɔn bɔɔyɛ no, wɔn mu bebree mɔpɛ foreign apples no paa. Ɛyɛ agɔgɔɔ na hwɛ sɛ wodua apple no a ɛdi na dodoɔ sɛn, mfie dodoɔ sɛn ɛna ɛso aba. Apple take 7 years ansa na aso. Na yɛhwɛ sɛ wodua bibi te sɛ ntos, wodua bibi te sɛ carrot, wodua bibi te sɛ watermelon so a ɛteki mfie dodoɔ sɛn ɛna ɛde aso. Ɛmmoa nyankopɔn bɔɔ wɔn no, nyankopɔn se nipa nyinsɛn abosome nkron. Yɛwɔ mmoa no bebree ɔmo nyinsɛn abosome mmiɛnsa pɛ na ɔmo awo. Ebi ne grass cutter. Na yɛnhwɛ aboa a yɛfrɛ no sɛ ɔso no, ɔnyem for 2 years. Na kyerɛ sɛ deɛ ɔde bɛwi ase no ɛso. Enti yɛn mu bebree nneɛma nyame de ma ɔsɛ fa bɛwi ase no ɛyɛ nneɛma ɛmu odu. Enti nyankopɔn to ne bo ase na wasiesie wo. Na omra no so a na nyankopɔn wo sɛ deɛ ɔde adom wo no ɛno nie. Ti nyame kasa kyerɛ Adam sɛ Adam, me ma wo mmerɛ nkosi dan, me ma wo mmerɛ kɔpɛ agyapadeɛ, me nyankopɔn na ankasa me de agyapadeɛ no nyinaa ma wo. Na me de trom ha Garden of Eden ni nyinaa hyɛ wo nsa. Nnua wɔ ha ni nyinaa ti bi na di. Na dua baako pɛ ɛdeɛ mehyɛ wo sɛ mɛ ɛnni. Na da wobɛdie no, owuo ɛna wobɛwuo. Yɛnhwɛ de third party na ɔbaeɛ no ɛyɛ ɔwɔ a ɔyɛ devil no. Ɔputu Adam sɛ Adam so aha ɔwɔ no nti nneɛma na ɔwɔ nyinaa deɛ na nyankopɔn ayɛ da aka fa ho. Enti no ɔuse figurative word ɛna ɛyɛ dan ɛde biri Adam ɛne so. Ɛna obi ka kyerɛ wo sɛ ɔkɔ asɔre dadaada deɛ na wanya. Wobɔ mpaeɛ dadaada deɛ na wanya. Ogyidini a wohwɛ me a wotie me, wontimi nka nkyerɛ ne sɛ onyankopɔn nankasa ka kyerɛ Abraham ɛne ne yere Sarah ɛwɔ Genesis chapter 18 sɛ onyankopɔn sɛ bibi biara nyɛ den ɛno nyankopɔn yɔ na. Enti ɛmfa mfinhyia dodoɔ no a wode nan mu wo mmerɛ no na anya nsoyɛ. Sɛ wo mmerɛ no so a de nyame aka mfa ho no ɛbɛbɛm. Enti deɛ nipa bi ka kyerɛ wo no ɛno ɛna wode yɛ adwuma, ɛno na woto wo ho pono mu, ɛno na wosu. Akwanya Adam ne Eve nyaayɛ no ɔmo ani anso. Mese ɔmo ani anya dan, ɔmo ani anso. Na ɔwura mfi sɛ sɛnea yɛ no Noah na no. Na Noah ka nyame asɛm mfinhyia ɔha ne aduonu no 120 years. Anso nipa ansa kyerɛ wɔn adwene no. Yɛbrɛ so saa na ɛbɛkɔ no. Noah na no onye nipa maako 8 pɛ. Enti man na ada wo sɛ nkyerɛkyerɛ bi aba sɛ ode wo ho, onne wo ho. Asɔfo yɛnkɔ nkyerɛkyerɛ a ɛnɛ ɛkɔ so a nyankopɔn aka ho asɛm sɛ yɛhunu yei sɛ wiase no kɔ awie a wompo ɛsa nkyerɛkyerɛ no bɛba. 2 Timothy chapter 4 verse 3 and 4. Na ebire bi bɛba a ontie nkyerɛkyerɛ pa ɛyɛ no. Emmerɛ bɛba a wontie nkyerɛkyerɛ pa no. A ɛyɛ no.
ɛyɛ papa no na ɛnam sɛ wɔn asom yɛ wɔn hene nti ɛnam sɛ nipa som bɛyɛ wɔn hene nti ɔbɛsoa kyerɛkyerɛfoɔ aboa so ɔbɛsoa kyerɛkyerɛfoɔ pii sɛdeɛ wɔn akɔ no teɛ sɛnea wɔn ankasa wɔn na akɔnɔ ɔbɛyi wɔn aso afiri nokorɛ no ho na ɔbɛyi wɔn aso afiri nokorɛ no ho na wadane akotie anansesɛm na ɔbɛdane akɔtie anansesɛm 2 Corinthians 11:13 na saa nipa yi yɛ asomafoɔ atorofoɔ saa nipa yi nyinaa yɛ asomafoɔ atorɔfoɔ a yɛasoma wɔn de aba wiase adwumayɛfoɔ naadaafoɔ adwumayɛfoɔ naadaafoɔ wɔn a wɔdane wɔn ho yɛ sɛ Kristo asomafoɔ wɔn a wɔdane wɔn ho yɛ wɔn ho sɛ Kristo asomafoɔ na ɛnyɛ nwanwa ɛnyɛ nwanwa ɛfiri ɛfiri sɛ Satan no ampo dane ne ho sɛ hanbɔfoɔ Satan ankasa koraa dane ne ho sɛ hanbɔfoɔ enti wotie nyame asɛm mmienu a me ne wakan na fa to the Garden of Eden ɛberɛ a ɔwɔ ɛkɔ Adam ne Eve nkyɛn ho sɛ wokan Deuteronomy chapter 22 verse 5 a ɔse ma ɔbaa nhyɛ ɔbarima ataadeɛ saa nso so ɛna barima nhyɛ ɔbaa ataadeɛ na wei yɛ ɔno Nyankopɔn akyiwadeɛ yɛn nuanom ma nyame ama mo ntaadeɛ bebree sɛ monhyɛ anso ntaadeɛ nyame de maa mo dodoɔ no a ɛnsɔm ani mmarima ataadeɛ mmienu ne mmiɛnsa pɛ no ɛno na moasan agye Bible sɛ woyɛ saa ɛyɛ akyiwadeɛ enti mo bebree mo follow Western land ɔban foforɔ so ade yɔyɛ ɛna wode yɛ dɛn wode bɔ bra wokɔ Japan na Japan fo wɔn ntaadeɛ a wɔn hyɛ wokɔ India fo wɔn ataadeɛ a wɔn hyɛ ɛyɛ Asia ɛna America saa nso so ɛna sɛ woba ebi te sɛ Europe wɔn ntaadeɛ a wɔn hyɛ ntaadeɛ no dodoɔ no ayɛ wɔn weather na ɛwɔ hɔ no ɛna wɔn de hyɛ saa na sɛ yɛba yɛ Africa ne yɛ Ghana yɛso yɛwɔ yɛn ntaadeɛ a yɛhyɛ enti Bible na ankasa ne yɛwɔ culture basic wachiche mu yɛwɔ the book of the law onyame na Moses so na bai enti wo a wo hwɛ me a me no wo kasa yi ɛnɛ nkyerɛkyerɛ bebree aba ɛna we mu kura ne hyɛ ohwɛ TV we su a we mu hyɛ ɔsomfoɔ ba a woto nnwom ɔsomfoɔ ba a woyɛ ɔhya ɔsomfoɔ ba a woyɛ sɔfo maame wa ho siesie te sɛ deɛ na ɔwɔ no kan ɔse gyae nyame boa wodi a wonwu w'ani bɛbie wobɛhu papa ɛne bɔne na wate na wadi wama ɔba no di ɔba no anwu wɔde ama bɛrima no adi bɛrima no so anwu anso deɛ ne bae hyɛbrɛ a Adam ne Eve nyame de bɔɔ wɔ no saa da no na hyɛbrɛ no wuiɛ saa da no na hyɛbrɛ no wuiɛ ɛna nipa bebree a yɛte ase ewu ne nyinaa ne sɛ ɔfollow nipa ɔse mɛnni nipa dodoɔ akyi ɔse don't follow multitude to commit an evil ɛnɛ nyame a wɔsom no na yɛ nyame na wɔhwɛ no anaasɛ nipa ɛna wɔhwɛ no wɔhwɛ nyame anaasɛ wɔhwɛ nipa praise him the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And then you may di adanse say. And the day nada e koso. Na and ye generation ye ni and now ye mebru ni nyina say ye youth ni nyina say. Ta mebru bi wu wo momentum kura otima e ya hwe mebru na e ban. Omo nyina so kwa asore. Onye Sidani or your Pentecost ni, on your Pentecost ni, or your Agricani, or your Calicini, or your Whiny, or your Methodist ni. And Chenchera, ye Cheramo, Yami Fiano, Modi ye Juma, and as a Monfanya Juma. Now, Obenya Obi or one Yami Fie say ya, say, O can no cre asam achira wano, or can't you say, a soft one or mocha, no crassam naturally, a soft for Muya soft for Colo. So for mama na all country say siesie ohu yie no meko panyi na all country say siesie ohu yie no oye kolo e ya hwo no ne mane mama nka bebi nkyere wo obi betimi ato ni bafo omfa
And so bet you before the Pacron fire. The Pacron Benya home. Yes. Eddie Amanekara. Or such a Frano Quine, Papa. Now, when you know, when free home. No baby Sabo Frano, Mojane through her. And it is all can any panam fire. Yami Missa, Nipano Moja, and through her. And in our tree, me basa me baba catch us bronsama run yamia sorry them we wura sofu bebre and then nipa bebre bedi sofu ye sika ne di obenya na bra bone ne kasa nyina kire se e ye sikenti na odidi sofu and then nipa bebre awura sorry them ne kasa ne ni yo ya odi ya sorry panyi odi ye meko panyi odi ye YouTube panyi nyina e ye fame. And yes, or Pakra Command Rade, and yes, or ye, Jumabina so Tumfo Yanko Pony, now breast Semo, on Yamia Triana Capapa. Yentie dear, a year, Johannes and Papanaka, yes, Unanka Sayaka. You heard John chapter 8, verse 44. Johannes and Patingo Chichimodiana, Modier, Moja, Mufri Nimo, and Wabonsan. And Meno can the nature and the character. Our dada for no devil, no nature, ne character. Sending a body suit, ni subansity, and Johannes and Papa no can. Somebody a moja mufri ni mo and moja mufri ni mono ni bronsam. Na moja no akonodia na mo pese moye. Na moja no akonodia and na mo pese moye. Last 2 weeks na me no change anko po asem say me can from Roman from or say enya honam we na odeneka. One honam no ka enti nioma ben na honam no mo show say chinchina twan latest car bi aba new model or say wunya abrasika no nyanso ye efie bi amanfo sisi fie amanfo tutu kwan amanfo ye dan bie nyuma a wo mre nso ye na honam no down ka say chinchina yema no a wo kro ya wo ye ogidini waka nyame asem wo senkafo nwoma no etimi ense yimo ba ko no ko se onyankopon na obo ni wiase ni emu adede dodo nyina wie ye no ono ankasa kan se bibiara wo ne mra onyankopon ahyehye no wo soro yi ase enti adenti na wo ha won sa wo ma honam da wo ka honam da wo ka enne obi no wakoto 12,000 Ghana cedi, 10,000 Ghana cedi. Honso ye. Obi akoto iPhone 15 Pro Max and 16 Pro Max. Nyanso ya chinchine wasa unyabi. Obi ato 2024, 2025 car model. Enti chinchine wasa unya sa car no bito. Obu okro team kro bi na toche no. Ene nipa ntro nipa die nyina odi ntro se na beya obenya moafiri obi ho otwa ntro se na beya obenya moafiri baabi atade a o hye nyina se o hye atade a be hye Nyankopon die numonyam na saa nuama ne de eye yenuama no mpo na modi mu fo kane o hye atade a se na nipa be hu ni shape na manfo yi o mo shape ye ne ye na munya ebi nya yade ebi hia won kwanhia wuo mamefo no bi mpo so hye mo makutupa say ye say de be ya opia obenya odefo bi di na abafie na onwune kira oso onye wiase agapade ni nyina na ohwere okra na de na obenya ma wani na ho Adam, Bible you saw the word Adam odikan ni Adam otosu mienu. Adam otosu mienu no, then ni da ho. Adam odikan no, then ni ana ho. Catch on your tongue and say, ma weni na ho. Ma weni na ho. Wa wo hwe me. E wo space na so ma weni na ho. Na ye breso nipa bebre ehia owuo ni amane ene nipa bebre di omo akodwundwon kuo wiase kuo Bible say esum ni han eni twaka hwe kuo wakodwon hwe to da oware ni hwe atade a wo hye ene ema bebre aware egu a enam kuo bi a wakodwon ema wanum onyam ni aware
Ekuna wako John Bible say esumni han any tracker. Psalm 1 verse 1 verse 2 verse 3. Or say obibi a oshemi oyonya ba. Enya baby bi akra na sese wokotena. Enya baby bi na sese wokogina. Or so yes atia. Ono Nyankopon be ye o se dua esi esubonte ho. Na sa wanya sa de a Nyankopon be ye o se dua esi de ben. Anua prada da so. Insuto brem untime nso abada. Nti won sa ababa akope opese wo so untime nso. Yemu bebere aka wade ba akope. Anso supi a wo da na di. Okasa ni yoye. Ene yenhwe nipa Nyankopon de abefo. Ni o mani nyina nyame na ahyehye ato wo dada. Sembere bi beba technology beba. Nyankopon na akasa kan ato wo dada. Nti technology na aba. Abrofo no de ye den. Ena bibifo so ye de ye den. Enti TikTok ya wo amafo kreti pages a oba ne bema ne da waso wuro wo ho yes group says ahodo asafo manya mema ya na eye obi gira TikTok so ye hwe nsema ye kan ye postu ogidini yes obi aye anya followers. Enti wo so ye anya followers obi aso live esi so ama wanya 50k 100k 1k wanya 2 points so and so k enti also enti onwene said ye me ye no de na de bebre awani na ho nipa bebre nyame ma wona akwanya aso wona ani na ho e ka cho se Moses anyame frɛ ne se Moses ya wo yere na ja wo mafa o mama wase ya turu no hwe wo na me nsoma na koji me Nyankopon me man free Misraim fa won ko Canaan asase so bohye asase so nyame ene Moses nante for 40 years say Moses eni anaho okodi nipa dodo na ti na Nyankopon kasa kire Moses say wo me na me kan say me ye kantamanto nyame a me kamantama mento me na me kan say me de wo ko anso de wa ye nti benfo ankoduru biom asase no foro bepo no kohwe na Moses aforo bepo no ose ma wani so na hwe tintin so na wa che na Efrati wa che na subonte no wa che na Canaan fo asase Yabusi fo asase na wa kan kire ne se wo hu ba bi anka me de wo ko anso de wa ye nti wo nan we wani de we hu Canaan asase so wo nan ensi ho enti si fom na be woro watade na fra wan kasa unua ne man na kire wo wi asan frɛ onipa ya wo somfo no mba Joshua de osom wo okuta wo Bible okuta wo nguso no watade no nsem bi amaka kire okukua mu amanka kire bia kan nyina kire wakora no na nemeku afiri atiasefo asaso awira ho sɛ no sɛ nyame kum Moses a edikanfo mo ne nyame nante nyina wewu a na ya deda no ewo ni krom yese odifo Samuel wuye na ekosie no rama ewo ni krom ye jam no anso so ye misa se ehefa ena Moses muda ebesi ne sa mo bi na wie ne nam Moses wu kura ye tantanta o ka judu nwuma na Moses wu ye na bronsam akoso Moses mu no mu fa akọ afede na ya aye nyame abofo awere ho amobaye ene bronsam be kanta yempre ma won fa mu no ye na me pesa me ka kire wo inada bebre be wiase enti sa technology na aba mumu bebre mu ani na ho a mumma ewia mo no wo baba asem wo ene ye hwe ye generation se ne nipa si wu mre bia me ka menya kwanya na me no ka asem a ebi nya 120 apomoden ebi da so 80 years 90 years ono na drive on a car ena wa hu de oni pedu a sha ase ye wo e kire se uwu ba no tehwe bra wo bre nyina se obewu prematurely eye wani en na ho niema ne bebre ye ni da ho enti twere sem no boy akokose yema ye ni na ho enti ye hwe the nature and the character onyame ka kire yen e John chapter 8 verse 44 so for senti mu biom ye wie pa yanka 2 Corinthians chapter 11 verse 14 en cheme de nyame asem obawie mo de mo agya mo frɛ ne mo ene obonsam na mo agya no akono de na mo pese mo ye ono no ye owudifo ofiri mfiti ase na onyina no kore so efiri se
nokore eni ne mu sɛ wɔka atorosɛm a efiri ɔno animu ɛna wɔka efiri sɛ ɔyɛ atorɔfoɔ ɛne atorɔ agya amen. Enti wo a woforo toro biara no yɛ ohun firi nyame mam sese no wakɔ bronsam camp yɛ bronsam de yɛ ɔsɔfoɔ asɔre panyin nyontoni tweneboni nyame adwuma yɛ ni mɛko mpanyimfoɔ atorɔ ɛna wudi a bible sɛ woyɛ satan deɛ ɛnɛ no so na ɛkɔ so wɔ nyame fie. Yes. Yɛn kɔ 2 Corinthians ne tie nyame asɛm. Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu eti du baako ne nkyekyɛmu a ɛyɛ 19 na ɛnyɛ nwanwa efiri sɛ Satan no ampo ɛdane ne ho sɛ han bɔfoɔ. Ɛnti wɔn sɛ yɛkɔ kan 2 Timothy no deɛ na ɔkan ɛtɛ nkyerɛkyerɛfoɔ ne asɔfoɔ wɔ nyame na afɔm ɛnɛ nkyerɛkyerɛ timi kɔ so sɛ mo okristo ne nya akɔnkyerɛ bi nti wagye di nti ɛno no w'ani gye no ho sɛ wonya akɔnkyerɛ na Yesu Kristo nankasa ɔyɛ nyame ba no ansa na ɔbɛhyɛ ne nyame dwuma ase no deɛ na ɔyɛyɛ Bible sɛ ɔkyiri ne yam kɔm 40 days and 40 nights. Ɔsɔre a ɔsɛ woyɛ sunsum Israelni woyɛ Israel asini ɛyɛ ahwɛ Jew som no akɔnkyerɛ ka ho sɛ na yɛn nuanom Islamfoɔ som no afi bia ɔyɛ Ramadan 30 days. Ɔn sɛ yɛbɔ akɔnkyerɛ so asisi a wonyɛ Paul ka kyerɛ Korotofo asafo no sɛ nana me ka kyerɛ wo a wohwɛ me wɔ space no wo a wote asɔre fie asɛ Nyankopɔ Paul ka kyerɛ Korotofo asafo sɛ honam mmerɛ kora nti no ɔbaa ne okunu ɛtɔ da monte mo ho sɛ na wɔtwe bosome yɛmfa yɛ ho nyɛ dan ɛnka yɛ ho na ɛnam yɛ ho na mmerɛ na bronsam amfa yɛ ho na mmerɛ so ambɛsɛɛ yɛ na yɛntu na kakra si hɔ na yɛmfa nkyerɛ yɛm kɔma nyɛ mpaebɔ. Enti media fasting program wɔ 1 day mpo no wanyɛ 1 day kora wansi a anso so your officer oda yɛ deɛ bɛn ɛyɛ branch bia no onye officer bia oyɛ Satan agent. Ɛnɛ me no kasa sɛ oyɛ ɔhɔhoɔ ne ɔmanfrani na asase a yɛaba soɔ no oyɛ dɛndɛn a wobɛkɔ na wanhwɛ ya kɔ ɔbɛkɔ no ɛbɛyɛ ɛnyɛ wo fɛ wokɔ mu no bɛyɛ yayaya ɛbɛyɛ nimguaseɛ ɛbɛyɛ esu ne adwotwa nipa bi kɔ no bɔkɔɔ nipa bi kɔ no anigyeɛ so nipa bi kɔ no ahɔtɔ so ebi kwan ebi fa so firi asase so no ɛɛtan ɛnɛ me no kasa sɛ ma w'ani na hɔ Adam ne Eve nipa ne nyame di nkɔmɔ anɔpa ɛnwomere na ɔne Nyankopɔn di nkɔ mo bebre Nyankopɔn kora kyɛ w'adom akyɛde bibi besi kora ɔso ho daeɛ bibi besi a ɔso daeɛ aso ne daeɛ so na wɔhefa mo bebre na yɛ ka adom akyɛde baako a ano ɔhye ɛyɛ discernment spirit uhunim ɛkasa kyerɛw nto te baabi bibi besi anso na manfo ka uhu wo de ɔwɔ nwanwa ɛna afanfa ɛna me ba sɛ me ne wo ɛkasa sɛ ma w'ani ɛnsan mmra wo ho so na Satan ɛyɛ awiawo na bronsam no ne nnwuma ɔyɛ ne sɛ ɔyɛ ɔsɔhwɛfoɔ ɔbɛtɛm tew na wawi no yɛnkan James chapter 5 verse 20 mano ehunu sɛ deɛ ɔdane ɔdebɔnyɛ ne firi ne mfomsoɔ kwan soɔ no bɛgye ne kra afiri owuo mu na wakata bɔne pii so. James chapter 5 verse 20 mano hunu sɛ deɛ ɔdane ɔdebɔnyɛ ne firi ne mfomsoɔ kwan soɔ no bɛgye ne kra afiri owuo mu na wakata bɔne pii so. Enti nsɛm a me ne wɔka the odiswa wo ne bɛbɔ sɛ ɛgye wo kra afiri Satan nsɛm wo bebree si wo kra no wɔ Satan nsɛm o wote asɔre dɛm a aso onya akwanya preachi onya akwanya tonwom onya akwanya yɛ nkyerɛkyerɛ ɛwɔ okuo ahodoɔ mu anso so okra ɛwɔ Satan nsɛm wone nyɛ nyame dea
aba also nyina nya nyame aba enti asomafom ɛyɛ den ɛma yɛ warning ɛwɔ bronsam enti okan ɛyɛ Ephesians chapter 6 verse 11 on my boy koko Satan iti modin yɛsɛ ne onyankopɔn ankasa bi sa na sɛ oba ha bɛyɛ den na wasan yɛ adwene ma kwa hiobo nso so the bronsam adwendwene nipa bebre ho abrɛ wɔn ase ɔnam nyansa so ɛbrɛ wɔn ase nyame ɛna bronsam asan adwene hiobo ho ɔkɔ hiobo fi hɔ no hwɛ de ɔkɔ yɛ hiobo nipa na ɔfrɛ ɔde nsɛm na yɛ ɔka nkyerɛ wo ɛnyɛ nsɛm a ɛpɛgya wo ɛnyɛ nsɛm a ɛde nipa kɔ nkwagye mu ɛnyɛ nsɛm a ma nipa nipa no ho so ɛnyɛ nsɛm a ma nipa so aba ɛyɛ nsɛm a ɛma nipa mpo abrabɔ no a wɔbɔ no ohu ne ho sɛ sɛ deɛ abrabɔ no nkɔ yi ɛnɛ nipa bebree adwene yɛ sika ne ahonyadeɛ ne agyapadeɛ nko a ɛyɛ ahonyadeɛ yɛ anso so bere a wo bere nyinaa wontumi mfa baako mpo amfiri kɔ bere a wo bere anɔpa awia ne anadwo nneɛma a wopɛ nyinaa wontumi mfa baako mpo mfiri mu nkɔ ɛyɛ a yɛde obi etu adaka mu na woyɛ abusuani a ɛyɛ amese kɔ gyina hɔ because woyɛ abusuani wokɔ ɔmo mpam ho pɛ me ba bɛhwɛ me de hyɛ na bɔkata no so na hwɛ deɛ wabɔ bra no nneɛma a yɛde gu n'adaka mu kɔ enti Paul ebo ye kɔkɔ wɔ bronsam ɛnam mu bebre mu ne bronsam na to nsa didie wo ne bronsam na ɛnam wo ne bronsam de di nkɔmɔ ukru betima yɛ bronsam wo yere betima yɛ bronsam Jezebel ɛyɛ bronsam ama ne kunu Ahab deɛ na ɔka kyerɛ no mobroni bo beturo baako na abɔtɔ no kwa nya ɔno no ne gya no ma wunya deɛ papa yi ɛte ho din ayɛ basa wɔn kasa ne yere bisa ne sɛ nti na wayɛ sa ɔse na me ne Nabot kodi kɔmɔ bi sɛ nka ɔmfa ne bo beturo ne dɛ ekyire ha ma me na nka menya dan na nka memfa bo beturo ɛyɛ papa kyɛn deɛ ne deɛ no na wo bo beturo ɛyɛ papa kyɛn obi deɛ adenti na ɔmfa wo deɛ wo bo beturo papa adenti na ɔmfa wo deɛ ɛnɛ deɛ nipa nyame de ama nipa bia nipa ne nsɔ owura Ghana ya amanyɔsɛm kora ɛtan ɛna ya amanyɔsɛm party A party B time umfa hu ni da asase ne nya wo de o asase ne wura wo ho wase metia praise him the Lord yentie je Paul ka kire asafo no Efeso asafo no Ephesians chapter 6 verse 11 Efeso fongma 18 achichemu eye edu ba akono monhye nyankopɔn akode ne nyinaa ɛno nso so na yɛmpɛ no ɛno na sɛ yɛ generation yɛmpɛ no pɛ yɛbɛhyɛ nyankopɔn akode yɛmpɛ ɔse sɛn na motimi agina ne ɔbonsam na ɛdɛ ɔse na motimi agina hɔ ne ɔbronsam na ɛdɛ yɛwɔ da bɔne wɔ hɔ ɛna yɛwɔ da papa wɔ hɔ enti yɛse yɛ fasting sɛ na bɛyɛ wobɛbuild o spiritual growth a ɔse menyɛ na ɔsom bi wɔ hɔ a na wo sɔre a ɔse woyɛ Jew ni Jewfo bi abɔ mpa yɛ 3 times a day anopa awia ɛna anwummerɛ ɛno na Daniel kɔbɔ saa mpa yɛ na yɛde kye no kɔto gyatamena no Jew ni bi abɔ mpa yɛ 3 times a day na Islam fo abɔ 5 times a day na Yesu bae Yesu sɛ 3 times or 5 times or Esha na ɔno de ɔhyɛ yɛn sɛ yɛmmɔ mpa yɛ daa yɛmmerɛ yɛmmɔ mpa yɛ na yɛnkɔ nso wiem yɛmmɔ mpa yɛ na yɛanyera ɛhyɛ program a obetimi bɛsi ne yere na ɔkɔ na wakɔda fie woda no nso yɛ da no wobɛfrɛ ɔsɔfo line no na line no na saa da no MTN fo na aba ɔmo ahoma no so na yɛfrɛ sɛ wofrɛ no yɛsɛ yɛ switch off aso na line no sɔfo num no anso so no yɛsɛ yɛ switch off ɔse yɛwɔ da bɔne wɔ hɔ
And your soft for San Catcher Mobile must say, Paul saying, Monshe Yankopon could or say, Shenya Copa could ye Nina, Bisa Obi or two on chances here. No one was Shame was some TV, and so no team was some power radio. More Facebook Live, no, at I could any dear Hina show will be so only not two inches. Oh, me no, wow, women, I know. I could any dear Hina show. Could the Indian show? Bullet proof, Anna. I said the Hina. And your catcher and say, Beman over. Catcher and say, Mr. Beman, Yadia Beman over. Accident Beman over. Uwo Beman over. And Takodia Nuni. Ye here say, or say, she. Onyankopa could ye nina say. Ye two Bema beer. Bemano be bo akodia no more, catabo no more. Ain't me the emperor. Enti osha asrafo kwa akwa omukuta shade ye demonstration omukuta shade say na be obeto boba bia o de be ye den enya me no na ye chapel no o she helmet say na be ya obubotu ano to boba bi be bo ani timu a helmet ne be ye den be je enti e friends say akode be na say ekutawo Huma kodia unibi. Unama kodia so unibi. Enti da bone so no untimi nya home ema. Yesu Kristo na kasa na ochi ye die nyina ne se ojanhia mudie. Onyankopon kura na obo ni wiase no oye se okwa akogye nipa ye frɛ ne se Israel for free Misrim kwasumu no. Awo hi obi asoma no ohun se nipa ye frɛ ne se Moses na akoma den osoma obi akwa enya ade a obete ase ono Nyankopɔn kasa gu Moses akoma mu a enya ade a obete enti according to Exodus chapter 3 o se meda me ho adi wo gyam na wo hu se tumi wo ho enti ohun se wura na ja tom a wura no nteme nhye ba bibi e che se Moses na akoma aduru no ohun bi da we them say ya and so you be answer Moses make ko head dey one akoma den oba bia nyame de won ache won on kronkron anka ho a oba no be free won sa bronsa be gine free won sam on kan so mafo and now so for wo hwe me say also be preaching normal nyame man sa kirada jese wo asem no nyame tumi ni nyame ahoodin di ekire enti o say asomafo Peter eka nyame asem na asem no wo nipa akomam asofo wo hwe me a wotie me wati mama nyame asem ama nipa so da ana say na ye bedi ye na nipa pagya ne nsa no ye betoka na nipa pagya ne nsa na wo bedi ye wo betoka wo pagya wo fi pagya wo nsa na ka se na ba asem ebebon nipa kokko nipa ne nipa na so nipa na nkosa kohye ne dem a obeti dem a wo ankasa no ho na eda wo ti dem asese ya bibi papa bi ankoso mo gisa wo jai ono ho na eda eye nyame achi wade to betra nyame fie 10 years 20 years wo nya bibi papa bi ya enti yese ye ni Nyankopon besan hie biom enti Yesu Kristo hwe oman na asafo no wo mu no eye Jerusalem ohun se kuronum hofo ne emo hene omo mpa nyamesom ene wakopia abusua bi abusua no mpa nyamesom wakopia asafo bi mu a asafo man bi mpa nokore ne mabone na nipa sososo nipa frɛ nipa wofo so tunufo enti ohia nyame honkroko tumi ebeboa na watimi didie ben nam ye nipa bebre ba asafo yi mu ananka sese bi kura ka ebi adane asofo ha aso nipa mo wasole mu ene dum omuja otana nipa ne kai mu ko nipa ne fie ne nipa na ma na o se nipa na o se nipa na o se no so so mfiri ha o dumuja enti Yesu ka kire asafo ne se mamu mfiri Jerusalem da muntwen agya no bɔhye no a mote firi manum kane no se hon kroko no nya ba mo so a
ɛna mobɛnya ahoɔden ɛna asɔfo bebree mpirikyi ho kronkron bi ɛna ho kronkron firi nyame asafo mu ho kronkron firi nyame asɔre dan mu yɛnte nyame honhom ka biom yɛsɔre awurade a yɛnte nyame ho kronkron biom yɛto nnwom a yɛnte nyame nka biom anso yɛafa no sɛ normal ɛwɔ sɛ yɛto yehowa ho nnwom a yɛte nyankopɔn honhom nka ɔse ne honhom ne menu honhom ɛbom di adanseɛ sɛ ɛyɛ onyankopɔn ma enti asafo no nyinaa da no honam nnipa bi so pɛ no saa Acts chapter 2 verse 37. Na wɔte yɛ no ɛwɔ na akoma mu na wɔka kyerɛ Petro ne asomafoɔ aka no sɛ anuanom yɛnyɛ dɛn na Petro sɛ wɔn sɛ monsa kyerɛ mo adwene na mo nyinaa ma wɔmmɔ mo asu Yesu Kristo din mo ɛma mo bɔne fa kyɛ na mobɛnya wo kronkron adom akyɛdeɛ ɛda awurade ase sɛ nyame de yɛakɔpie SOMPA TV asɔfoɔ no mene ɔmo na peke kɔɔso no yɛteme peke kɔɔso no bɛyɛ 1 hour obi frɛ yɛ asɛm a wɔka no nyinaa ne sɛ afei na wahu sɛ na abrabɔ no nyinaa yɛ ɔno ankasa ne mfom so ɔnyɛ bɔno sɛm ebi su frɛ yɛ no osu sɛ de ato no no ɔsɔfo ɔbaani ɔsɔfo yimani ɔsɔfo Felix ni fonso no yɛ maakɔ 3 nti papa nkɔ ntimi mpeke obi apeke bi wo ɔfrɛ wa no wo su sɛ nyame asɛm na yɛka no ama no hu sɛ saa na abrabɔ no ɛyɛ obi ana ɛyɛ no na nneɛma na atwentwɛn ɛkyɛ no ɛyɛ ɔno ankasa nti awurade mfa no mfom so ɔnyɛ dɛ ɛnkyɛ no ebi frɛ yɛ a wo su maama ɔfo ɛnyɛ biribi asɛ nyame asɛm na ɛbae nti Acts chapter 1 verse 4 deɛ na Yesu kan na yɛaka verse 8 time no nti yɛde bɛwie nti watena asɔre mu 10 years 20 years nyame ho kronkron no kura no nti ho kronkron kura nkasa nkyerɛ wo sɛ deɛ woyɛ yɛ bɔne sɛ nyame asɛm ba sɛ woyɛ bɔne na ho kronkron anka nkyerɛ sɛ deɛ woayɛ ɛnyɛ nti paakyɛw nuhu a ɛho sɛ asɔre na wokɔ no kwa na ɔne wɔn hyiaeɛ no wɔhyɛ wɔn sɛ ɔhyɛ wɔn keten sɛ ɔmfiri Jerusalem nkɔ na mmom ɔntwɛn agya no bɔhyɛ no a ɔsɛ mote firi m'anum no verse 8 na mmom sɛ nkronkron nya ba mo so a ho nkronkron nya ba mo so a mobɛnya ahoɔden ɛna ahoɔden afiri nyame mam mobɛyɛ madansefoɔ and the whole of this year 7th month won't be ni nyame ho adanse yɛ baabi biara asɔfo bɛ preach wɔ asɔre dem a ofi so wawie ɛda bɛgyina no group ano ɔso wawie your friend saying woman fellowship executive bɛgyina ɔso wawie hey obi man kanfo ase na wakɔ gyina saa no akɔkɔhwe deɛ yɛmɛ so sɛ amen yeah, na me pesa me catch the whole of 7th month into wait me atu anamatwe akra ba kompo ama urade yes branso so na begija na nyame hu mobon so so a eno so ma ena wa wo hwe me a wotie me nyame asem a me de bra wo nyina asem ma wani nya den ena ho nipa bebre won ani ana ho ena ebi ahia wan kwanhia wuo ebi ajapade efiri wɔn nsa nipa bi ade bi ɔfrɛ wo no sɛ wobɛtumi ablɔk no ɔha ogidie oyi wo afiri ɔdɔm no ase na dabɔne no wobɛfrɛ awurade nyɛ wo so ekuo no a nipa bi twetwe wura mu no ekuo no adwene ɛnyɛ nyame adwene enti bi sɛ deɛ ɔmo yɛ no yɛ nyame yɔ ɛna wodi akyire nyame adwene asomafo no brɛ so no according to Acts chapter 2 ɔse nyame du da ɛna besisi wɔn ɛna ɔmotimi did na me yɛ pie eduru baabi ɔmo akeka fie ɔmo akadam ɛna kristofo bebree ho kronko gya na dum ɛna obi hwɛ me osi asɔre dɛm akyɛ wo a wo hwɛ me o TV so me ne na ɛkasa ɔse ne ɛda nti esɔfo nti o som ɛda ana o som sɔfo ana o som de ɔbɔ ɔse kai homeda ne di ne kronkron densia afa yɛ wadwuma na da ɛtɔ so nson no deɛ ɛyɛ wo nyankopɔn homeda ɛmu deɛ mɛnyɛ adwuma bia mo bebre time a wɔde ba asɔre koraa kyerɛ sɛ wo
Unim Yamia Obaba Suman. Time out the basore. And I could actually say, Yankupon, that he had the mobile friend, own few. Yamin Shram. Amen. And Yamima when you also. Amen. And then, Menumi and the Bequera didn't mukakra. The only brass some would mufo. And now, Kokuna Casaya can once and say, I want him only pedium. I could na a small 4 boy a coco said Dabonio. I could a moody a hin Ubuta. Or so for Boba could also know who I won't can. And now, no pay what transference and our bow so. Ephesians chapter, sorry, ground I so. Oh, share your TV so no word them a chapel on a sorry ground I so. Now, yeah, sorry. I said, dear Chino. Mama ho enya den awurade den na ho den tumi mu mo nhye nyankopon akode ne nyan motime gina ne obonsam na de de asie ifiri se enye ne mogya ne honam na enya ne ne panini ne tumidie ene sumotumfo ne amone wo so honom na enya ye nti mo nhye nyankopon akode ne nyina na motumi agina dabone no mu na mo ye ne nyina awie a mo agina ho enti mo nyina ho mo mfa nokore mo asene on so wa sha se bobo so fa nokore e bo asene number 1 nokore no Amon shetne ne nkatabo. O se shetne ne nkatabo atene ne nso wa feli. Amon fa sumdwe ho asempa no hihye mo nan. O se fa asumdwe asempa pa no nya den. Ahoda so hihye mo nan. O ti ho a wo hwe me a o tie me sesi asumdwe so wo mpe. Enam so sese abusua na fi ho abo. Enam so nipa bi agya asore. Enam so nipa bi adwuma wo sua wagyae. Enam so nipa bi se de omoa na yiri biom. Enam so obi aware egu. Enam so ema bichebiyesi wo baby se munkura gidie kyam se wo gidie so nye ena mabanya me fia me matrenya me nyuna se me nya hwe me kwa asore kra so fa mfa hwe mra me se me nro me suit ne na ma wana de na me nti nyame asema na me kwa wan hu hwe amfa me ho anka amobetimi de aduma bonefo no be ma edele no nyina nipa your friend according to John chapter 5 obe tena solid fie or yare or tena solid fie for 38 years wa mu bia anya den anada or tena fie akosi say ne da so ya nyame san yare obi tena solid fie for 18 years Bible say na ne mu akoa de bia okwa asore wan kasa okofia 6 months ya hwe asore tama ya odeba na how was it to sorry mo wa wo hwe me so is a Bible crowd heaven. In the Bible no crowd. O son da ya born na only nam dam ho a o hwehwe Bible na to o table so a afena wani abra o Bible bompai. Enti nyoma ye bubu din nyina ye fail. Enti nipa na obi to kidney a born na ene o da dialysis so o wu no. Sa akode no bi betima ba me no so de ye to any fram a enne wanya any problem no e betimi aba wo so de ye to akoma yade a enne na koma timi rise no e betimi aba wo so de ye to accident man no a enne accident atete ne nam de ye to an robbers man no a enne an robbers akobo no tu no bi betimi aba wo so peja onse Yami asem bape. E mebre ye dimu fo. One Awurade nkasa. E unimu fo so a sere Awurade o se di ogina ho na o hwe yie na wa hwe ase. Yes. Matthias ma onsa so yie. Shemima Nametu miye wachumanu ye miye wona ni mocha na wo fra me se memra meye wachumanu anopeshe Mani ye
wona ni moja na wo fra me sa memra meye wachuma eti se wo charity ori to me wo na se wo di no kwaria anope ube to me wo oni radin kasa oni radin kasa waje suko kokonucha wona mije besaya mo ananope waje suko kunucha wona mije sayama anope se wo charity hey worry to me wo se wo bedi no kro wo nyame mo a debia wo be to me wo hey waje suko kunuja wona mije besaya mo anana pa waje suko kunuja wona mije sayama meyeni ametumi ashawa ni monam awo ma setra yakwa suimo hey metunu namaka wasamna ewade amabino moso ewunu hey uto yebeyo meya ewade ba yede yebeyo yebedi umashe nosu de yebefa bia akwa ni wawu medino kwari mekwa ni naya erade meye yebesi yakwa mu bia yebeyo erade ba yede yebeyo nyame asemaba ya wo nyame animo wa wo hwɛ me a wo ti me tɔ da hwɛ dae a wo so wo bɛ so dae na wo ne obi da wo bɛ so dae na obi ne wo da wo bɛ so dae na wo didi wo dae mu wo bɛ so dae na wo nhwɛ mpɔboa wo bɛ so dae na wo ne nam atɛkyɛ mu wo bɛ so dae na wo dware wo abɔnten wo bɛ so dae na wo ayira wo bɛ so dae na wo te yi ase obeso dae no ne mmoa na ekasa obeso dae no ne nsamafo na ekasa eya de papa unsunsum na ayembere ena me ma 5 minutes mu bebe na adom kuta mo dada nyame ache mo dada anso so nipa bi odo nko boye ne aduane die basa nti ama wuja na dum o kan che Awurade twerɛsɛm sɛ na asomafo Paula ho kronkron ahye ne ma was a Paula who according to Acts chapter 13. And now Pompa is a Rade, Mahon Shamema, a Rade Shamema or home, Shamema, a Radishio home Gumimo, a Radishio Utanu Gumimo, Empire Pia Ubetimia, but just open your mouth and pray. Pray. Rapapa Shadabo Shadabo Elopala Shadabo Shadabo
Now watching Cheba and so among Samuel Dawson. Mamma some space and so be mine so be close more Europe or Asia or America or Australia or Africa country be also or Ghana Krobia Krokesiani and Monketua. Now what you do how Baba Yarena Usikanyana Efronza or Yerba Yaro Krumba Yare accident be a sign be a sign. Where Jumamu you will be a D or some bibeto, ye bomb pie na watchy, say ye did not watch any show radinsa or bonny furniture ye piara. Bible say ye na yen si bronsam quine, now bronsam obitane, and to one see no quine or beba, and I may know I can bronsam on some bronsam bit me nipa or beba and nam no so. Now, what you go and I'm no son you wedi and I'm no son one ya buy money. Ye bomb pie na watchy, so at the bonnet the bear accident and robbers attack. The bear ya dear Psalm 91 or say ya dear and number yakete and Najubumbo. You are on a bomb pie, pray.